mo se honhom do tumi eni asem na ni mo kra bi a wo hwe ye nya o tie ye dwumadi nkwawie no na wonam dwumadi so ama ayi hira wo Yesu Kristo na refuge and ye mo pa ye tilifo ina ka se amen amen oh hallelujah amen ye radia si and raise so ye radia ya ba ye na pro agreement yes say can Psalm 150 and if you are something ye women na yes Lord ye radia enti ene enumre anadwi se wo hye na wo home a enka wano tu kaye ho na ye nye radia ye na ye mfa edimunyam ema ni din ko so esan so ne na di ye se ya ti ase a eye ya ho fe eye ye sika eye ye nimdie ne mo eye radia to na bibi na wo hye ene ye kamo na ye nke rade be ne ye kire ne ye pamo ka so no nyame ye ne nimri na chi obi ye ne won ne se bie wa no wo fie ho na bie wa no se wo ti wo kam na wo tie se wo hye wo fo so ene ye kamo ne ye kam fo rade ka se ya se wo home na teche mother wa bodue mu na mo cha e ko so du afisane wo ti mi peja wo sa etimi tutu wo na ya wo no se ya to bie wa no na fast da be rade wo ba de na wo bo wa home gu wo no e yo no wo ma wo kwanya wo da to ti ase enka wo no tum nye bo nya ya fo se wo ya ne to cha e ba to wo Jesus the was it Hebrews kapayanda ye ba di yo peja di ife yende di ma yanta rabado ah osu owura ma wona odi wo chiri ka wana ntumo se bo se wo ka wana ntuma na se musia no wo abayi maye yesu yeso mo cha sa musia no eti anyumrei ye wono no fast da berate na ye ni ni kase ha oyo nyame oyo nyame oyo nyame oyo nyame Jesus eti woni mi ka fo era ani nika wa usha ye fiono si ana na dia tu sa woni mi ka fo era nika na dia si woni ye ka afu era dinika si amo mayemo ana na dia Faja ni dictionary asinina Ole meka afo ela pinika asi tia mansenya mie anadio ona duma sa uma anadio Yada wasi yaswe Siya mutu wafia waya tuse Amasanya miye Ona Atoma se uma Yaswe Yandi, Aradia, Uyacha, Gradiapo, Nigoyana, Yada wasi yeso, Bani, Eti Chadiapo, Yada wasi yeso. Another
Yes, and then I do yada was sick. The way yes, we are yada was yes, Father, we give you glory, Lord. We worship you, our Lord. We bow before your throne, O God. You deserve our worship. You deserve your praise, God Almighty. Hey, that's what you said to me. What you saying? Hey, what said you about that? Jesus, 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 Jesus. Get our sin. Get our sin. Me, Marty. Hey, and I do yet to say. Jesus. Anaji adoye. Sa wo mo to you. Bila yesu waye. Everybody why am I me meyi. If you mo yin na dia Cedar ni kabia de mo. Beno. Izanye yesu. Enya yesika, enya yanwofe, enya yanipa subiti. Oh, yetu se eye aduma kwa etina etiaso. Ada dimisi enya yesika, enya yanwofe, enya yanipa subiti. Oh, eye aduma. Yeah. Eti yetu se aduma. Yami, Atumo, Atum, Yawe, Atum Mitina, Wanye, Ayawadumti, Nayawa, God, the essence of my Lord Jesus, is my end in my law. Hey, Atum, Yawe, Yesway, Atum. Atumo nyami Atumo nyami watu yetu se atumitina yami no mianu ya da sotiase eye radi adumti na ye wo ho eti so the essence of our praise. Hey Lord, Satan oh no days atu yesterday is gone. Another day has come. And do something new. Yesterday, yeah. Another day has come. Hey, do something new. Do something new in my life. Yes, something like you, Father. Hey, something new. Yeah, oh Lord,
Oh Jesus. Eti ma wo mai no. Ewusa anaji uniye. Enya kupo anaji Yesu. Biya ya fara. Yesu. Elabie. Mama. Uniye. Unemi ya kupo. Yesu. Jibisu. Ire. Ifewa. Eti mamu saso. Mamu saso. Mamu saso. Yeah, yeah, yeah. Vida. Wanna believe you. Remember. Mamu saso. Anabia se mamu saso. Mamu saso. Mamu saso. Yeah, yeah, yeah. Vida. Oh my God, I am here. Mamu saso. Anabia se mamu saso. Mamu saso. Mamu saso. Never yet. Yes, mamu. Kunichemwa. Anadi. Yada sawa. Yada sawa. Sawa kunichemwa. Anadi. Yada sawa. Yes, yada sawa. We give you glory, Lord. We bow before your throne and worship. You deserve our worship this evening. Hey, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Our life giver, we praise your name. Get our sin. Get our sin. I want you for you. Amen. Praise the Lord. Eradi Shroud. Na anyo kese enade nyame tumene na hoode asane ewo osori mu entem so yanko ye papa nchen obra enade why ready na mama nka we nchiro de enti a eyese wutie onyankopon akoa we awieye bremu ene se okenka John chapter 4 verse 39 ekwa ebra Yesu hie oba na osubura no no ne di nkomo no oba ni ja na hina no to fom no kokoro no kobo dawro se wo hie wo wura bi a ojiri se ono ne agenkwa no na amanfo ne baaya no ombetena wotie Yesu asem omutie nanum asem wanya nkom show ba omutie asem ne wie ne no omka ne se ampa efe ne ade ani ahu ne enkwasa kra ne de yagye adie no enye de wo oba no obeka ye no na me ehuni se ampa weni agenkwa no no kwasem se odofo se wo behunu onyame tumi ne na hoode a ayi adwuma na koa so a ampa ebreka kra ni a yetu anamon wa fidie so wankasa wode wani ahu na wode waso ate niam awrade de nakoa eye eni nanum kasa awrade asem afiri ni mu ba makoma toyam na no oba bi sen ko kwahye no ho akonfo nanso otie ya papa anum asem ti no ehuni se ni kwaso odi ne ho awu ebre ya papa aye krado ha se awrade mfa no so emfa na asem emrew ye ko ya papa che bishop abesaki kwakon eja ye mo akwapa eba afidie so asafo mejuwe so eburu na mompo moti sen onyankopon adom ka Cedar our team ni nyina mompo moti sen nyame adom ye ho ye pa nyankopon hira mo se eweye bremu nsoso mode mo ho asi ho se onyankopon adwuma no mo soso mo besom na adwuma no akoso senya 34 no so yoye no nyankopon onhira mo amen ma me fa sa akwanya nsoso na me Cedar our hwefo ne Cedar our tiefo one of share on YouTube ne Facebook nyina me ma mo nyina jo menim se mo ho ye ne Sompa TV ahwefo ne Sompa radio tiefo obo a ene ne dedi kan a o hwe yen anso obo wo free say ye ba fidi kese iso no
o se ne mre ne nada je mre bia se one Cedar awa bebom se ye emo no nkro a onaye nyame hira mu nyina nyame hira mu pi amen na se nyamre bia me ka kire mo no se mu tintim na mu hihim na mu nkoso wo adwuma ya mu se ya se nyame se mu tie mo impaibo mu osore ye to Yehowa honyom no mu nkoso se ya na yenim se ye bre no se tetefo no bre anye kwa Abraham bre anye kwa Isaac mu bre anye kwa Jacob mu bre anye kwa David mu bre anye kwa na nyame hye anum onyam de a yenso so ye bre anye den se asomafo no bre so mo bre anye kwa yenso so ahwefo ne etiefo mo nso so mo bre enye kwa de biara da sambre nso so yemfa sa kwanya nso na yemo azuka bemba ya me friend obo fa dade fa one na pamfo nyina ye mo abaso omo na mo chinchin fidie ma wa o tifie na onso so no o tie yen na o hwe yen mo so amukuta phone nyina mo hwe na mo tie yen ata Kevin so ya ata ono so omo nyina gu MCR ho na men ko systematic system en cry also no wa pamfo David mu nyina ne Alex mu nyina Nyankopon hyiramo mo na mo boa ma ye konfremam nyame hyiramo pi se mo mra samre so ye hu amanfo se Facebook no so aye she yanko Facebook no so na yanko ma mo so akwaba wo Facebook no so enti sabre osofo Reverend Thomas Abanase himfo yama makwaba kakra o Facebook Bishop nyame hyira boss lady ejina so Anthony Opoku Amponsa Ruth Asamoah enhyira banso woso Akuta Tony ono so ewoso Frederick Buache enso ewoso Catherine Epe enso ewoso Asomani Ruth enso woso Mama Eunice enso ewoso yenko sofu yimanso enchen sanso ana enhyira ba gina so ba kosua bapa akosua gina so Dina Asare egina so sanso ana de Santa egina so Rich Yard egina so Amanda Ajay egina so Yaboatin egina so sanso ana Breast Debe enso egina so Ruth Asamoah egina so ana Boss Lady enso egina so Solomon the King egina so Mavis Amponsa egina so den esuma no Ruth mu egina so yanko yebowura YouTube and YouTube no so aye hye papa Enshiraba egina so Anthony Opoku egina so Eva Jan egina so Michael Apia Kubi enso hwebi Nora Yadom Boache egina so Patience Sampari egina so Ata Francisca egina so Abena Ajay egina so Vessel of Christ Singers egina so Gideon Opoku egina so Angelina Fukuo egina so Cecilia Abra enso ewo YouTube no so a ena numere Bishop omne yesom ewo YouTube no so Bishop sabre dia mo like Sompa page no mo like Sompa page na mo share na mo fa mo comments mra na mo be ye nhira pi maybe am ba fidie so a me catch us Daniel chapter 2 verse 3 na osim ba dwoma no be hwen na otimedi okra ba ko ba osoro hinnie no no obe hwen se nsroma na di otimedi ni papi ba osoro hinnie no no obe hwen se da pem nsroma enti ebi a o share link no o de to o group no bi mo no a manfo hwe no ebi na nyame asem a ebai na nyame afa wo so sa okra no eyewo na waje na amurade ebia obi abamabu obi atoba ha na bo link na wo share no so nipa no obesa dan akenya no ho asa ya pagya biom twresem so mo amaye mmere no yen hyewo ho de benten nyame nhyira wo pi se wo sai wo mmere ne wadaje sabrede Cedar awa na utie yen announcement tew ansa na ebekoso no se na munyina munim boso mi bia no me ye general direction ewo afidikase so na ede ayaresa adwuma mpagya ne adanse pi na eba eno na ye bompa ewia ye hunu se adanse ekoso eda okuada saa so na adanse ekoso eda fiada obi bia wo hwami a wo yare
wo hwe me na wo ya ba bi wo hwe me firi bia so obi man so wo Europe wo Asia wo America he Australia ba bi wo hwe ye firi bia se wo kroketibam krokesiemu wo ho tumu ne nuama northern region northern regions num ni nyina ba bi wo hwe firi bia no pe oye neto say ye olive oil bia obo ha Ghana de se bia so broso budget de ye olive oil bia na de fiada nyame ya adoma osofo ye bebo so mpai na e be gira nyame asem so e wo James chapter 5 no o se momu bi hu na mane ana momu bi yare a mo fra safo no mpanyimfo no mo mbabo ne so mpaye omo wi a mo nsra no ngo Awurade din mu na gidie mpaye ebe je no na obesane yare na se mpo wa yemfum so bi mpo a Awurade de beche no na obema ne so nti sanyame asem so na me gira so aye da general direction no de to so mienu obu a wo so da ye basa nuoma mu aye de ama asesese no de asa wo ko unwuma so a nuoma ese nuoma enkoye wo so penchire bo no bi na to ba bi o hwe ye free bia bo some eye November yi me bo so mpai Yesu kan Matthew 5 verse 13 no o se ye ni asase so nkyene na se ye daw no yirawa ye mfa ye nya hwe Yesu hwegu emani party ati obo oti mo se ase senia onuama se koso onuama mu ya ya den ase onuama ya sei ase onte onuama bi ase ase daye so no basa ase bad luck bi ne echirisane bi pese how to be e be boss mpaye obi biara to be na e be boss mpaye nyame ya adoma de enti media announcement no bantem no obetimi afro onua bi ukru bi oyiri bi obi a so ntonton na nyame ya adom na Yesu amana fiada beto yenya me hira so aboso mpaye ahye nyame ahode ne nyame tumi abo awrem na mo a mo hwe ye de mo ati adanse ne sese ne de aboroso ye biela no tumi amafo de mo voice note no ba nyame ya do mo kina ye bebie line atum amani panso so eye Cedar our dance no amafo de bia ba ebia oye hoho ewo ye frese Jerusalem haya woso obetie adanse ne bi na beji wonsem nyame san yade adwumasam eyeye wonso bibiara ye ba TV so pe me ba pe me se fanso si TV no so ana so wo documents bia fato TV no so eye gidi anamo o se gidi anamo ne ye tuodi owo gidie no o meka ye ho na ono so be fa dance me be ye nua baba ko asene ne voice note aba o se no pe just 5,000 per ayade na de oye nyina so otworo so hia sika ne de to TV nanim na ono kra de na odenani so bi mo no bosia na ofanya adwuma na on tete ma no kakran o se okoba bi anipa bi oye sika ho adwuma de koto nanim ma me bi o so wo hwa na ma me na share na time so omra okoye o man envelope also for our voice note also the man be do fi o kai sika no 7,000 no per 5,000 kekewu wanya ebia wo so per 7 billion bi o per 10 billion bi o per $1 million bi e di aye project bi nyame betimi aka bi akoma nyame betimi aye ebia yare sebi ebia obabi o sumre bia mekaso bu o bibi yare serious o ni wo nche sabre ya nyame asem bebe na ya bompae no fa ne photo fatu TV na nimu radio na mo de fatu form enimu ha nyame ahode ne nyame tumi a ye kan na twerɛsɛm no Psalm 107 verse 20 say ɔse ɔsoma na asɛm ɛkɔsa yade ɔsoma na asɛm kɔgye ne ma wo enti bebe bi ɔhwɛ me ne wo a wo hwɛ me a wo tie mi a nyame bɛ soma na asɛm aba bebe bi wo bia sɛne yenim Cedar awa ye ba nsɛm a yɛde bra ahwɛfo ne atiefo nyina ne sɛ ehefa na yɛgya no mo nyankopɔn no wo where is the God of our fathers osofo enura na yɛka na fidie so according to Exodus chapter 13 Bible say onyankopɔn sɛ wa ma emuruku dum no eni ogya fa dum no wa ma na ntwe wo ho da Israel for nim no wɔ n'akyi for 40 years eche se nyame yodo nyankopon so obeboa wa nyame so obeka ho a dien na betimi asi anokwan o se nyame honhoma antwe ne ho da ogya fa dum no
edi won anim anadwo bia na aso edu awia na munuku dom no akata won so for 40 years onyame antwe no maame a wo hwe menye wo penso enye ye penso ena nyankopon beka bibia onyo o se seni otie seni oka Hebrew form mo se seni otie nra eneni okira no sa pep o se onsesa sa notie hallelujah amen na ye ba so a ye yinsemfo abaako na ye de atoto twerɛsɛm no ho na ye de atoto ya brabɔ ho se so senia nyame asɛm no hyɛye no senia twerɛsɛm no kan eno pepepe na ye de ye adwuma ifise mra onyankopɔn frɛ Joshua no o se mamra nwoma yi emfiri wanum na dwere ho anopa awia ene anadwo na hwes de watwero no mu no di so pepepepepe na wakwan so nyina besiw jo ebesiw ye na senya medi Mose achi no sa pepepepepepe na medi wachi enti osofo tetefo no omo amamra nwoma no eye twerɛsɛm no Bible no osofo omo ama na mfiri wo no odwere ensɛm no eno na ma nyame di won achi nipa bi nyame dumugya tumi ma wo nipa bi nyame yi won firi jata menemu nipa bi wo nyame yi won afiri enema abusua kontontwe asofo obi hwe obi tie me se me nkwa mabusua nyame tre ne sama wa etina nano asmafo Peter Kano eye Acts chapter 2 verse 40 no or say or den sempi ka ho kyerɛ won di hona danse ka kyerɛ won sɛ o makwan na yenyi won emfiri enema abusua konto enti nyame gusu a oyi ne ma efiri abusua eye abusua ohia abusua obenya sika se tabam obɛbɔ abodin akoko school ansoso obɛyɛ dan ubewu ntem uni obreso aba yare bone bebo yare so bowa obekon yare na yare no enkoda nyame gusu a oje ne ma efiri sa pam no no me no abusua no nyame gusu a oye na anfa na awrade beye no gise ode na asem eye adwuma ye generation a nyame nkrofo a ye hia ha Cedar our team ni Cedar our hwefo say ye generation a osofo nyame asem no eye ayira maybe ameka tete no osofo na ye bo eye friends Roman for bo ahomachi don praise before bo na ye osofo mpanyimfo ekọ mo kwa ahomachi sorry obekọ na so de dan na boma o osofo kwasi ada no ye bo first bell na ye bo second bell no bo pe na wo ye late no third bell no bo a na just why you late osofo amafo de ahokeka ni kwa sorry ene ye generation enti nyame asem ne ye adwuma osofo na ye wo bibi a friend say home cells ye wo bibi a na ye friend say even devotion morning devotion enumera sorry anopa sorry osofo shisho be kwa na sorry dan da ho osofo na o ka say na ye kobo ye enne operation break the devil no dia osofo na sorry dan no mo aboma ho anso ya break ya emreki no adenti na break ya emreki na bronsam na metia bronsam so na bronsam metia na so za yenti abronsam no so sa hallelujah amen enti ye ba fidie so a ye yinsemfo abaako na ne nyankopon ma abobo de ato ya brabo ho twerɛsɛm sɛ de ye ne sɛ ogina ho no onhwe yie ɛna wanhwe ase ɔsɛ okwan bi wɔ hɔ a ɛtene onipa ni so na wie ye no ɛyɛ owu akwan ne nyina ne sɛ bronsam eyi nyame asɛm afiri nyame matim bronsam eyi akontabu afiri nipa tim bronsam eyi sɛ de onipa guo no ɛno a na obetwa ntu bo abrabo bi afato twerɛsɛm no ho sɛnea ye nuanom basrefo wonwom bi omoto praise for wonwom sɛ asɛm bi a meyɛ anamo bi a metuo ɛsɛm sɛ ebisa sɛ ɛyɛ Yesu fa na ɛno ode to twerɛsɛm no wasi di otu amana no obeto amana mu enne nipa na etutu amana anso enam se
nipa mfa twerɛsɛm no nyɛ adwuma no na mom deɛ na nwumere deɛ ɔsɔfoɔ ɛnɛ point a mepɛ sɛ yɛka ho asɛm nyinaa sɛ bisa Awurade ask God ɔsɔfoɔ nipa bebree abɛma bu obi from January to October ɔsɔfoɔ bosomi du na yɛ dɛn atwam wabɔ mpa yɛ abɔ na abɛma bu ɔsɔfoɔ obi also a ɔtɔn yɛ ntɔ ni promotion ɛnkɔ so obi hwɛ me obi tie yɛ ɔhyɛ dɛm su ne nyinaa sɛ na kwantuo pono no ɛmo ato ne visa no ya refuse no wakɔtwerɛ exams bi ya refer no paper mmiɛnsa enti na bɛmo abu ɔsu ɛyɛ me ba fidie so a meka kyerɛ sɛ no nsua no bɔ pere no dakoro enti anopa no deɛ na ɛbɔ yɛ no no nsia no de abɔ anso ɛnyɛ wo deɛ bɛn ono nsia no no ebia wo no nsia no ɛyɛ nwumere enti ebia watra bibi ankoso wabɔ mpae bi anye ye ɔsɔfo na hanamo ne Cedar mo no mapɛ baacho enti eduru baabi no na Cedar kora no wayi na adwene fira wo no enti tam obɔfo no ka kyerɛ Cedar sɛ afeda sɛ ɛbɛba no na onyini no ɔsere enti obɔfo no sɛ wo sere onya asɛm no ni ɛna osuro yɛ sɛ da be me sere yɛ ɔsɔ boa wo sere enti obi hwɛ yɛn ɔsɔfo obi tie yɛn ɛnɛ sɛnea nneɛma se nkɔ so obi adwuma na adwuma na tɔfom ne ma wawo ato Kristosom enkura no nneɛma nyina yɛ bisi basa ɛyɛ ne sɛ baabi aduru deɛ enye yɛ bio me ka kyerɛ wo a wo hwɛ me a wo tie me sɛ onyame ɔtere ne nsa wɔ ne bere mu a akodie nyina yɛ dan ɛbrase ɔsɔfo obi ayɛ ɔhyɛ adwuma obi ato nnwom obi apra asɔre dan mu obi wɔ hɔ a asafo no ɔne ne yere oni ni kunu ɔne ne ma na apagya asafo na si hɔ asɔre dan mu sie anso ne manyina waresɛm ayɛ bisi basa ne manyina sɛ enti yɛ obisa no ho sɛ enti brɛ ne ɔsoma ma soma Awurade adwuma anopa asɔre a makɔ no empire ahodo a mabɔ prayer and fasting ahodo a mayɛ no na ba mu yɛ abu mebisa wo sɛ Misraim asase no so ɔmo yɛ nyankopɔn ma ɔmo yɛ akwankyerɛ hodo sɛn maako do anso no felo aprem na koma anso mre no duru ye no we de fero na kan se we ye Awurade nsa ena wa wo hwe me wo fi onyame tere ne nsa bi ama amen me se wa wo hwe me ewo TV no so nyame tere ne nsa ama amen wo hwe me wo Facebook ewo YouTube wo hwe me ewo oman foforo so nyame tere ne nsa na ama amen enti we de nipa nyina baka se we ye Awurade nsa tia Pharaoh said, "This is the finger of God." Hallelujah. Cancer. Ene nyame ntemensa. Yare ben. Ose onene ya yare safo. Ose ne man tampia mu. Eno de sa yara. Ose ye kana ye de no. Ne ho ode ko bo asenua no so. Ena ode atua ye ka no mai. Enti ose ye ni nidia ben ka biom. Efiri se we wie ka no ayedan etua. Hallelujah. Amen. And then me basa me kan kire obi a wo hwa me a wo tie me se kosi se ubewuo no ene da so e wo ho e ma wo se mfinhia pem aya na ni so se dakoro na dakoro so ye na ni so se mfinhia pem ebi o ye osofo na wo hwa me anyame afre wo ene wabamabu eyo sa asore de babi eduru de asa nyame ade wabro ma men kan sam nkyero Yesu Kristo duru babi na asofo ye mako 70 according to 72 according to Luke chapter 10 asofo Yesu ne nsam ka duru babi asofo ni nyina koye e ma na beka 12 pe enti 12 no kra na Yesu nya convince enti Yesu say bisa 12 ne say mo nsoso mo bedi machi ana mo so mo be kote say de mo nua no mo koy ena Peter na soligira say de ani ba bi akọ and so still asofo no asofo 12 no Satan say twen ba akọ e ma na be ka 11
Also for Yesu ministry no. Yesu ministry baby Yesu hye bia na ye nipa domo. Yes. Also for no on kai Acts chapter 2. That's right. Afena Yesu ministry na be kai nipa 120 pe. Nipa o share in or you say the word multitude. Multitude means uncountable. What do you mean kai? Sabre ye mie ye twere sem no nko Matthew chapter 7 from verse 7 and 8. Safu ye man na je be kan amaye. Mumbisa na obema mo. Monhwehwe na mo behunu. Mombom na obehine mo. Na obiala obisa no onya. Na de ohwehwe no ohunu. Na de obomu no ohine no. Amen. Amen. Asofo san biom. Wase mumbisa na obema mo. Monhwehwe na mo behunu. Mombom na obehine mo. Na obiala obisa no onya. Na de ohwehwe no ohunu. Na de obomu no ohine no. Enti ye ka obi a wo hwe ya o tie se onkoso no omom. Koso na bom. Koso na bom asofo toda. Mo amota akosra obi okofie bi mu. Obetima agina gate na no more than 1 hour, more than 2 hours. No go so obo bella ni omonte obo okra bed na asayo enti obo no omonte e to da otimi gina pro no gate na bonte ansa na obi pie wo fie ho so o se mabomu a enti koso na twa urade koso na bomu koso na de bisa koso na hwehwe na ebetimi aye chena ebetimi aye adechie awe ho sam se bebere aja mu bom bi se wabom a wabere bi se wabom a mese se ote ose hunu ye ampa se onipa oba wo no o ha no eye wamane no edos enti koso a mem na bom na dakobi ebetimi aye den ene ebetimi aye asem a wo kan ya enu anwumre ya free akofie na anadwo no me fan say bob be 12 oko na ya sole bomb paye no mo e bomb paye sa ya tepru no mu gwangwangwangwangwang fe na paye no so anu odi nti ya nti ba bia wa na fe e bom wa ikoso bom wa na enya ekwa na yetie ye di sa hwan ya wo say me to ni afi na me so be ba na je sa fe na brother nyame akwa na fe na so ba be bomb paye enu bi na si wo Acts chapter 12 no Bible say na Peter asafo na bompa ya manyame asoma na bofuo akosane Peter be gira prono na no enam pa ya mo boninti obomo omonti enti ababa wa roda ena ekote ye obeka kire won se ababa wa roda se Peter gira prono na afa no munyini enti koso na bom sister Rhoda ena sister Juliet ena sister Comfort tete ya France you father be bubado ya go for shirao ya mi shirao enti mo bia ba mu enti bosumu e bi se rade from January wodi wani atu bibi so wabo ho pa ya ma eno nkire se de nyame aka se ya wode obi ayaresa wode sia obi beteki sido meso oboni bi nyame de ahina se nyame de oboni gu yem obi kuro hwehwe no obi yire hwehwe no meso suje ni bi hweme meso upie na wotwe bosum ya ogohia ukuro ogohia wo yire ba bibi owo bia meso promotion letter no they say ya be sign ama hallelujah Amen. Yeah, John 14 verse 13 and 14. Yohani asempapa eti eduna ni mu edumi ensa kopim eduna no. Ose na bibi biara mo besere no midimu no. Ano na meye. Na eja no anya animunyam obanu. Bibi biara mo besere me midimu no. Ene Yesu dimu. Eno na emaye nuanom apostle continuation for nation for nyina mechiachi amo eno na ma mo bompa edu baby bia osofo Jesus sa quotation no mo gina so wase baby bia mo baby sano metimu no osofo eno pepe na me fa akonya Yesu na manchia me mama esi bia ya gwanta mama esi bia ya gwanta mo no mo ye founding members e wo apostle continuation mama pa no okay mama chia Yes.
sɛ mobɛsrɛ biribi me din mu a sɛ mobɛsrɛ biribi wɔ me din mu a me deɛ mɛyɛ enti o sɛ no wɔ Yesu dem o sɛ Yesu na ɛkasa yi o na de nti na sɛ apaabɔ no de fa he ba ɛnɛ yɛbɛsrɛ ba yɛbɛsrɛ ayaresa yɛbɛsrɛ mpagya yɛbɛsrɛ numonyam wɔ adwuma no ɛbɛsrɛ apagya bio ma menka nsɛm baako nkyerɛ Hana eko gyina Shilo mpaebɔ ase ɛnɛ yɛ gyina Sompa ɔta kɛseɛ yi so ɛyɛ Sompa ɔta yi so ɛyɛ Cedar hour ɔta yɛ wɔ Sompa yi so bɛsrɛ Awurade da yɛ bɔne a wo so amane bi a wonya wo bɛsrɛ na Awurade bɛyɛ ɛnkyɛ mpaebɔ no ɛnɛ ado bɛyɛ hye ɔsɔfo Hana ɛnyɛ sɛ afe baako pɛ na Hana kɔ ɔse afe biara Hana kɔ enti yɛnkae 1 Samuel chapter 1 yɛnkae ɛyɛ verse saying 10 and 20 nunkwa 10 and 20 nunkutu se na ne kra werɛ hoye na ɔbɔ Awurade mpae na ɔde yawo esu ye na obi su ɛne osu no betwa amen verse 20 was na afe no eduro no na Hana nyinsan awo babarima hallelujah amen Hana bamo muno afe no duru ye no next month by this time next year by this time wa wo hwɛ me a wotie me na wo so kutaba e wo Cedar altar yi so Sompa altar yi so da bibia wo hwɛ ya wotie ye firi bia na me hwɛ mo a mo pɛ ba enkrade ne potem nyina me hwɛ ba sɛ ba gye wo ba wa wo hwɛ me a wotie me ɛyɛ enkuransa tachi man ne potem so ye nyina me hwɛ sɛ gye wo ba wa wo hwɛ me a wotie me kuma sɛ ne potem nyina me hwɛ sɛ wa wo pɛ ba gye wo ba me sɛ esre mantem ne potem nyina wa wo pɛ ba me hwɛ ba gye wo ba wa wo hwɛ me sɛ wi ne potem Cape Coast ne potem nyina me hwɛ sɛ wo so gye wo ba Eastern region ne potem nyina me hwɛ sɛ gye wo ba regions na aka nyina wa wo pɛ ba wo so gye wo ba amen Asofo Elias bompai Yes. Bompai nyame tie no owura Elia gusu bompai ye hwe na ye nyina so bompai enam na bibi besi abusua bu ye se no mi wo ma pamu abayifa fa abusua nyame tre ne sa wo fie wa nyame ha bi to abusua bi so yenko James chapter 5 verse 17 and 18 na ehwe ansa Yakubu ngoma 18 numni ayam kind nine contact Elia ye onipa te se ye na na obompa ye de osi wa wo hwe mi wo fie ho wa wo tie mi wo fie osi Elia ye nipa se wa enti Elia no oni hobium ene Elia ni hobium enti wo na wasi Elia den nan mo enti wo so o bompa ye ena na dwi wo bisa bibia na dwi ena o pega ho se na dwi ena Yesu moja ye canopy asi obi adwuma so obi fie no so obi maso oso foto aso na osuo anto asase no so insia to ene abosumi insia hallelujah na obompa ye biem hey na osuo toye hey na asase hey na ba osa bompa ye biem se nyame ma bompa ya bibisi ana bibinsi nyame ma bompa ya bibisi ana bibinsi 1 Kings chapter 18 verse 42 to 45 na ahafro ko se okodidi na wanom na Elia de ofro ko kama atifi na okoto fam na odnanim hye ne nkotodwe ntamu na wakate na bofra se fro ko hwe epo fam na ofro ko hwe na obeka se hwe ni ho na wosesa complenson mo na ba se de toso no nso no ka se hwe murunkum ketua bi te se onipa nsa sole firi epo mu na wosere foko ka kira ha se siesie onti ase na ne sa ne ko no osuo ansi ukwan hallelujah amen enti osofo bi o hwe yesesi a o tie yen ana be mabu no o hwe Elia mpae no osofo oso obo na kora na akohwe osi nsu bia osi afokra na wia no kora ye bia ejina so na wa osi wo sam prenso no de ni ti se ahye no kotodwentem osi na ba se ye kakra na mlu mframa birisuru tum na osuo kese bi toye na ahab namte ase na mo ko yeziri kasa Awurade Yesu enanyumre wasem aba seye misa ye mom ye nhwehwe na wa Awurade obehine yen ye behunu
o de be maye me da wase se me da so te ase bi wa no da urade ase wa sama aba la nyumre da urade ase. Just thank God for your life. Open your mouth and pray. Da urade ase da urade ase da urade ase da urade ase da urade ase. Oh yesu demo yesu demo yesu demo da urade ase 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 da urade ase. Lenda also da urade ase da urade ase. Asamoah da urade ase Ruth da urade ase da urade ase da urade ase on Facebook da urade ase. Oh, in the name of Jesus Christ. Empire dictator yebo wa wo hweyan utie wa wo yare o se mehia yare sasese ya o yare afonsa to ba bia yare no wo fie eye obi o se mehia yare sasese ya o hia ba afonsa to eye o yefuru no so wo de yesikasem adwuma sem a peja onsa che rade se rado se nsanya adwuma mansa ni nidi o hia mo bi wo obi ho abo ne din ka se rade yesu enanwumre ya kaime sese ya ma wonsem ma adwuma sem mete bone mo bone bi hyeme so erade jime efi bone no mo me yesu jeni me yoboni erade yema me hia promotion me nyama bi aloko me nkrata sem e wo bi man so obi kuro so home office ho me social bi ma falling nkrata bi se ya erade yema me dwuma sem o ma sase sem o ma ahemfie nsem o court nsem no erade yema me konwa no erade jima me se ya bia wa no bomb right say erade kai o open your mouth and pray bia wa no bomb yes erade yo yeso demo obi o yare bia yo yare a wo hweye a o tie ye nyame fa ne sankan tiwayari sao yo sheye yo tiye ejuma samo erade peka erade bi ejuma pro erade to jire so ejuma no sorry wo yeso de your peba erade domo erade so ba tu yem jeba oboliya ezu so bema wo peba bema wunsi yesi oh nyama nkoyi erade a otini ade nyaye erade nyama low spesta erade nyama utubu mesi ebo broko wo yeso je erade nyama joba ye baba wo for akoko sem onkrata sem ewo Europe ewo Asia ewo America bi o wa no papa wo yeso demo erade ye baba bro na reka tori ambele bebele ye baba erade kasa usukun samo o ministry no wa domno o talent no footballer o talent no singer o talent no emrebe enye ejure na oya wo yeso demo wo a oya small scale man wo juma no wo so nyame kasai the phrase come out wo yeso demo nyame nyama o kata se wo a wusie ngoma sukufo wusie bia wuhu nyame fane sanka nyame bia wajire wo yeso demo bo ya baba yandori ameha glory mama baba ile bebe bro rama baba yanda ya baba rendi andele shaka ya yende de ha bro kotodi ye mama yaba ayanda dada ye bebe bro ya baba yes bonfire
in the name of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Enyeho wo yeso demo. Wo Facebook no so, wo YouTube no so. Type amen 3 times. Prayer number 2 kase Awurade Yesu. Adie biara. Esi mi shira kwan. Ma dance kwan. Ma dwuma kwan. Ma wo kwan. Me Kristo sun kwan. Ebusua kontotwe. No me ebusua. Da ya bone. A me so a. Na niam biara aseye. Anadwe ya mi break it out. Sa de no. Break it out. Break it out. Open your mouth and break it out. Open your mouth. Break out. Break out. Break it out. Break it out. Adebie esukwan. Ejuma na wabie no. One kufa ko rade ni. O ko pele no. O factory no. O wholesale no. Abaye ejuma no. Wo yeso demo. O promotion no. O transfer no. Bio wa no bon buy. O yeso demo. Wa hiye no. Ohina utieme. Abie biara. Esi wai. Sene sorry eye David David ahiye no Adebia sorry etia wo gona no wa hiye no bie wa no o se Awurade ji wa de no Awurade mu awo sa de bi si ho ni pe bia wa sorry o nya me break wo ma bie wa no bon fire break it out Awurade tie Matthew 7:7 Matthew chapter 7:7 to 8 bie wa no bon fire break it out. Yes, everywhere. Oh, in the name of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. A bomb pie. Tetefono. Onyame ma ne ngosra boa wo enti asomafo mbreso nyame hwie ne honhom ebegu asuafo no so ene nyame honhom nyame ngosra nwura wodwumam enwura wa waremu wa kwantu sem no mu onkrata sem no ade bia wo ye bia boso wo se Awurade mesra se ma ngosra ma ore mfi se Exodus chapter 13 no Bible say onyame munukum no onyame fa ejafa dum no edi Israel fo nanim ni Israel fo na chi na twerɛsɛm say o antwe ne ho da ɛno na ma mutimi di nkonim ɛna ohia nyame ngosra ka sɛ Awurade me hia honhom me hia ngosra ɛwɔ me manumu ma ware numu ma dwuma numu me sikasɛm mu me kratasɛm numu se ya ma pomoden no ya de no nyame ngosra emra bebe bia me wo bia engosra na ba engosra no to so bia wa no bomba stress osengosra nti inkonia bia ebe papa na edano enesua ho ebe fi nyame ema konso bia wa no bomba sre urade bo ya da bro ramba ba ya baba ayende de ha bro ramba ba urade na no srano ewa nyame no srano de srano sra o yesu temo yes nyame no srano ewura fio ewura tunamo o yesu temo in the name of Jesus. Shout amen. Empire twato obo ho a enne kwa waso daye bi ama enne di hu abrɛw oyemo hwehwew na ye bompa ye se daye bɔne bia obreke odi fie onyina hye Awurade nsa
Bible say you bet down here na aye de. Aye Proverbs chapter 3 verse 24. Obo also da kro ntime na. Odo dem ho wadwuma mu ho e hye Awurade nsa. Da ye born also break it out. Also ochena odi adwuma obekọ wadi fe no fi ba no ma nyina fa hye Awurade nsa. Bompa e wo Yesu dem. Ka ba poki andele kasha. Awurade Yesu. Wo se ye fa ya kwan hye wonsa. Na wo na obeye. Ahwefo ne etiefo. Me de ochena wadwuma so obekọ e na na jo na Yesu hye Awurade nsa. Awurade hye wo so a ho ma asem. Oh Yesu dem. Oh in the name of Jesus. Shout big amen. Amen. Nyame shira opi. Se umre ne wadaji a oni ye bompae. Se na wanya ntie dada no. Mese mo yare nyina mo pe oye. Na mo soso da ye basa nyoma nkoye adwuma sembi asa otimo se felu abi ni nyoma nkoye no openche na mo a Friday ya watch night e headquarters e Cedar Cathedral enti no mo hye so wo obeba ha no de oba na ekura no de abehia me na mo a ya na mo som wo TV so no radio so no de mo nya na crado ya ba na ye no wo abosom pa some de page wonsuo e no documents bia Awurade nsua ya pagya wo TV so obi bia wa pagya ne nsuo ba bibia na wa so ne nsuo mu wa pagya bia me hwenya me tumi se mowura nsuo no na ne Yesu moja nsuo no na ne ayaresa nsuo nsuo no na ne nsankyere ne nsuo miracle water the omadi nsuo be ye biara Awurade adanse mmara afi documents bia me frenya me adanse to so o Yesu demo amen afi senya monim se me ye ne da no me ne me team Cedar our team no ye de 1 hour si ho bompaye ema obi bi opese ye no bompaye waso da ye basa bi adwuma sembo so me wo hia bibi o mo hwe TV no hwe TV nanima o ya numbers 3 ni nyina esan ya WhatsApp lines numbers 3 ni nyina esan ya WhatsApp line mo amofra mo se muntimi mo wuremu no koso ana fra na eso ya hia o twen about 10 minutes mo asan ya fra o twen 20 minutes a obebo wurem o betimi so asan o message through WhatsApp no na sambre mo amutie radio ni ti numbers ni 0557 0557 000 967 0557 0557 000 967 0557 0557 30 90 90 80 0557 0557 30 90 90 80 Number 0553 0553 53 53 53 53 89 0553 0553 53 53 89 Namishra upi sa wo say umre awde hwe Yesu ama ochina same time ye be share bye bye